Ode adebo ink ni mu a na da twe nipa ni din wo ta me wo ni mfimfini na wode ink na circle na ho wo inside ade we kwa me yensu kwa make yensu so ya asem but wode ejaka kama ye ne ngwa de sika di kwa wode dove ink no twro nipa ni din wo ta me wo no so obetima akoma 11 na wode ink na circle nipa ni din na wa pa ahoma na obechichiri ni sei wonse normally ya chichiri ni sei but wode obechichira aba wo so Kwaba eba one day TV so me a megina hoi mo ase de munim no ye fem na akua de pagagai se uhya me okrom na ka gagai a meje wo so mama gboza enne ye dia sempanam one day TV yesia ye me patcho na me kai wo say subscribe to your YouTube channel like comment na share ema wunua bi nso nsanka bi enne ne okuku dam bi na eba ba twehwenkomo wonim sunsum nsem abrabom nsem de ekoso wo wiase nyina no onim de enti mesraw si akonya na hweye na bomodin aso subscribe to YouTube channel no na ode nsempa wode nkomopa wode anigye nsem na ebreye enti mesraw yenko ni nkotie de ode ebreye se de maker no wo like no wa comment say wo any idea bia ko comment section ho na fato ma no wa share ama wunua bi a wonya bi nhwe no so aba abehwe efri say ya abrabom nsem na ye ka no wa ha sei ebi amwa bitima aboa wunua bi bitima aboa maame bi bitima aboa papa bi na ye den so ebeboa wo nti make sure say ebeboa wunua na abusuafo nyina nyame akoa ene de migina wo so mate ende migina wo so pa na ye fre bibi say ahobambo anyema na ye nyina no ne hu ni se wunye skasa de wo so obo ho ban ande ehia pa wo so obo ho ban pa se ye na mi ahonhom ne enu mu hyiehia se ne ayi na me nipa ahonhom no kra mu hia kiro mu bra wo da mu wo de hyi amko do so chan wani beti no mu sibo no mu na te de wo enti ene de kire ye kwan be fa so be boye ho ban ya bitima boye ho ban e hwa ahonhom bone ne nsem okay me da se de etian se wo kana ahonhom a atwa ho ahia kwa mo do so chen nipa ye wa ha ya ka se ye chiche kra wan ha bitima nya be ya se 100 na unkwa na de nam enti na bia wo bonso wo da ho bia watu upunu mu so na wa ba ho yes bambo na o me be se me kira de bi we ye banche na ahaban na me kire first se ye de ye aduane ye de ye mojaduru no we ye banche ahaban ana we nso ye nyankyere ne ogogo some people live obehu to da ya do obi enkofo be o ne enhu ahaban krofa kire anyway ana sa ahaban we ye champon dem say the whole Ghana the baby ebi o sa leaves we miensa banche ahaban nyankyere ne champon na nyankyere ne na o de enkyene aboba ne bi enkyene abo no na odi bia ka ho obebu sa se na banche no mete dodo sen obetimi ate mako 7 we oba ate 7 okay we be ma ate 9 e champon ne de unya de enyini te sese ya wetimi atu ani no root ni nyina na ya ka ho some people you know so the same thing we dey sorry obebi sa say edi enti na oba ate 7 na be ma ate 9 edi ensusu di enti a se wokosunsun mu a ho ema wo energy bi e wo soro pa chen mema aha ba enye ho na mekodne yo nti omo energy se wo mo ho no eni nti won se omo ade bi a ye be mo mo no e wo fom okay na mema nde no ekosoro cause ye de kosunsun pa de ema no wa hoden chen mema se ho den sine mu bi pepe nti se ono fa 7 na be ma so afa 9 wo fa 7 na e se ye me am ye be ma me fa 9 said be ya ma hoden no eno de no betumi abepe okay nti se o combine sa banja haban a champon ena nyankyere ni na obepe bucket new bucket nti obi a se wonya o spiritual bucket a anytime bia no enye no na be dware all the time na emum se ba se wo ya ade bia eye involve spirit sunsuma de a na wo de agum wo de gum na de nsuo agu ho na de enkyena boba ni bia yeden aka ho nti mfa se bia wo de gum free anopa na nwumre
na nwumre be se ya wadwale wi a ofin se o sa abre de mimpie nkwa abonten bia bio no kɔbɔ nsuo no bi fa gu ho which ma bɔ no be 7 times or 3 times na de ahohoro ho na ma na wo ho na de akoda enye no 1 day pe which ma ya no 3 days and 7 days and 21 days pacho ahaban kora na se wi obetu ahaban kora na obetu agu no asa tete fofo da bi ahaban na obehye na no pa no ene be gumu a for sa 3 days no say obeso okon 7 days nti say e ko 7 days afi no obete say enkan e den abam ba enkan be ma na no nchi afi mpo na na e den a charge more na wode ahohoro ho yes wo say wo hye no dodo a e be sum for 3 days na be yusu no opa uyusu na esa wetimi de ebia e den egu anan so wetimi asa ne bucket ne ma wetimi abuagu say we no mfa nware wode hohoro ho from utirimu agwesi wo fom anytime bia so abodware ahaban no ye nware mfiri ye fom e ma ye soro fafiri wo soro e bra wo fom efiri utirim sa o mfa sapo eno so wode o si tugu ho sa fa ho nyina na wagya ama na wo ho na de akoda ogbo ha na oye store ana oye adwuma bi a enipa ba ho bibira saa 3 combination amayi ene ofinchine ka ho afọ no wetima aye saa solution now dey amopo floor ho ba de be mopo floor ho dey a mesese enhye ensi ho ema ni trees mfa me sanse pampa wo mu no ogbo ha oba no onim buka wo ma ho da wan hwe oba ho ka so uni ho ni nti wetima atene fresh na waposa eye fresh one dey we dey mopo eno so boa pamo saa bad energies no at the same time san ye bambo a wetumi because asem we hu afidie bi so na branti bi frame say ne dan a wo dem e bɔ 12 o'clock a na bibia bi sidan no so otise we na ehye no akɔ otise we na ehye no akɔ wa ya enyeyi nti ada me kira ade we free no na wo yes a solution ni nti ɛbɔ anadwo na ɔde kɔhwehwe gu ade no so saa wase oye ye no besi saa bre na wona me kasa no saa de na agyae na so wow edu ba bi a ye kira de na wo de we ya news ka koye eyeyi a o ma comment anyeyi a o mo ka obu ho ofre obe nto ato asa mi ho asa de me kire me nye obi a sika na ade nso ma firi makoma mu na me ye de me kire obu ho a wo kira anka we senka emiensa wo ka so 9 enti wo de bi hia me kire ho na memfa ba ko na aka ne de enka ho ba e basa na hwa wo hwa ade no onya mfa so bi aye de emfiri so oye na si wi a ayi no ho wo de wo frɛ o nya me nipa me frɛ me ye wa yi no sei na asi na ama wo foforo so wo ha na ono so ahye ni nkura na ono so aye de aye eja we de nyame akoa ya na omuka sei sunsumu ni ma sei no sa haban sei no obu ha wo so be ye akwankyire sei na so be cleanse wo ho andi kwan so ne be mehia ana obe mehia kra ndi kwan se wo ye twen ma de nchi so ana se ndi 2 days bi ansa na watimi ya na se wo ye ani kwan se dana no wo ne be mehia we de de se wakofa sa asem na ba ensam de do so nti so wa ankofa bi ama de tie ne se wo pese wo de ahaban eye adwuma esese wo ye nipa wo ye self discipline wo hye wo ho so tese me se obi de n'adwuma brem se bia ye adwuma we mamia tese me ma ware me ne me yire kra beda no me twe ho eto nchen onto se me wie nipa na adwuma ye dai ama no ene me yen so wote ase because onu nim se adwuma na me ye no enche se ene di hia pa eti se bia wo pese wo kokotete ahaban a one di kan ye cleansing fa nchene aboba ni bi egu ensuom fa cleansing wo ho se wo ye sex so anye sex o ma me san fa we metum wo ye bema ana wo ye oba na wo ne wo yiri di ye hyiamu wie a ni papam pa no ka by 20 minutes time ese wo de nchene gu nsuom na de hohoro wansa na wa ba beda bebre wo ha obeda ma de ayede ache no na de besi ayede asi tika wenya uwie a 20 minutes time fa nchene gu nsuom fa hohoro ho nyina se wo ye sex wie na wo nye cleansing a enka wallet nku asa odo nsakusom yiska ewom di ma obi ayesa wo be ma usika sem nyina ayede aye basa de mekan upa agidi upa menyin upa sohwe na hwe se de mekan na ebe ya na ase enye kafra so obu ha wo ye ba ko nwi obeye awia ayi ano enwumire ahomache antia so classic no obe classic because udi anije ne nso achi a obe wie no na obi bi nso ayede asai madam fu me ka che wo se wadwuma be said ye
kama irinya because hani man esay abrabo ewom say ye yere de ba ye say wo ye bibia na akwaso na ye say if wo hwefi na adwuma nso ukoyi na nso so live yi because there be am come say ohiani bi na obetima akọ heaven ebetima e debate but the entire can say hia wo bebre a ba bi say wo kan korakora na wutwa ntro odi obi ka na ebeda na aka che na man so kan che nse mini ho mi ho anso wo ho anytime ma me kasa no eti esesa asetena mu no David ka say wo say Awurade e ma me nya me ho bebre e na ma me soso me ho nye den e nkyere me eti eye eho ne ho a at least obi ba won so be pekakra wanya bia ma no wo so say wo tumi provide ma wabusia watumi wo say basa na utumi nya sound mind now de ye obi bia scan kan so nya ne pia eno so kwara na eye wo haw enti wo so no de na emum no ye woni asetena mu niam nkitingiti bia ya fan say ye ne gidie eno so na esi ye nhira ekwan nti ye kire tiefo amoma hu say yetumi ehye ye ho so na niam bi wo ho a bia me ne wo beda baako mienu miensa magani nyina gom so na pa na wa akra me ku ma fa wallet ma iska ma toa so afi bidu baby ni madwuma nyina ya basa afi na wo san ne nam o kakra wa na kuta no na afi wakọ ha wate se obi ehye wa ha okwa so wa nye cleansing so kwampo na sa ne ma na nya de akwanche nkwa ma wa enye ye said ye papa sie no wo say sho untimi sho ho so a na abekọ 4-5 rounds a penchene fesi ho boba ku yiro akọ ho no abeda boba ku yiro akọ ho no abeda obi ka say de ba se na akọ e okeken en say wa uyi ma e monfla se wuntimi so de a show ho so wuntimi a show ho so ye nya nto ho ye nkase ye bo 5 ni nyina na homache ya kwa kudwale uru be fi minua uru be fi enti papa so pese woni papa di nkomo ana se pese hu papa akira kwan a owo kuma se Kenya ase na hwe screen no so so the number da so number bi egusu bia eye papa number na pese o sponsor ye program yin so so a obetimi a contact ye yenso ye de number beto screen no so pese o sponsor ana se bibi call so na wani anje ho de wani gi ho comment section ho na obetimi a leti ye be read na be respond o kama daddy na asem kakra so kire ma adwene so ohun se obu wo ho a wode wo ka wono oba beji sika na kwa edo be ye awie no ukwaji sika na abui na adane manso otimi ntua obetimi di nakọ ahemfie police station obetimi aye ni bibia wontua sa Ahaban ye adrede ekwan ben so na ebetu be fa so etimi agi esika efro obi ko obi etito obi agi esika ombe so obe yebetimi agi sika na efri ne ho kwan ye be ne be fa so okay me da ase ense ye wa ha se onse obi frɛ me sa nkomo na no ni medi na me de na hye ayi de etien se obi ho a ansa na obagi obi sika wa se obi ho a wakọ bọ ne ho ban ti se o mo ye frosters ne wa ya na agi so ni business anse oye ofrodo microphone bebre ho a o ma di eduro o ma wo suman a mo de bọ mo ho ban ena ye wo obi won so a ene de oni bambo bia wo no ho sa ni mamienu obi ho na ne de ne se on de na adwen so ogigi nkofo sika ogigi nkofo sika sa afọ no wankasa ufi na wo ye de a ebe hadla ma so betumi aye because ono no o bambo mu yes na emum no unya obi o ye spiritual man na wo ono nyuma bi obetumi akeka abom amawa obetumi akeka abom ba ma menkyere adeketua bi okay ebi o ha bi ti se obetumi apɛ tamiewu ba tamiewu ne wo ink bi ho e fa no blood dove ink black and as a blood BLOOD okay blood dove ink ndi se man sa wote tamiewu no a ode ade bo ink ni mu a na da twe nipa ni din wo tamiewu ni mfimfini na wode ink na circle no ho wo inside adiwe kwa mi yensu kwa make yensu so eyasem but we de ejaka kama ye ne ko fadi esika edi kwa o tworo nipa ni din o de dove ink no tworo nipa ni din wo tamiewu no so obeti makoma 11 tamiewu Ahaban no 11 na wa tworo nipa ni din wo mfimfini na na no de private bonkim na de atworo na ase nkramofo wade bi ede o mo de tworo makaranta inga o be auto dove ink no o ma aton bi okay na wa tworo nipa ni din wo mfimfini na wa de ink na circle nipa ni din okay ndi do ba na say ade na 11 no
obeka asisi ani muze nti oye ni say obenya say ya 5 okay na akoka baako na de baako na aka no ato akiri say na wapa ahoma na obechichiri ni say Once normally ya chichiri ni say but we obechichira ba wo so anti clockwise nti we chichiri nyina na wo ka wo asumasi a wo de meka why waju say wuntua osisi wo de be ma me no ahotode ohun towda obechichiri saa wo de ahoma no be fa ho nyina uwia no asoja eda say airport ana say eye japa muchia na afi wo de atum wo de atujenim na eshi ba eshi ma wisi ni mefa so nti na wape ba bia ede ejina eshi nya na wo ka wo kosise wo di mesika bebre me no ahotode wonsan kan bi da se wo di tum na so wo ye be ma chen helps a wo a obehu de be ede ebesi we no so ya normally ye nkyere wo afidie so but se yetimi chene nipa no so obi atimi ko practice na we chance so wonse obi so be fa no no so de akwaje obi sika bum nti na du be ya na obi wo kyerɛ so hia me kyerɛ wo but ye kyerɛ se be nipa so betimi anya fa hudie kakra ono so betimi de atete no ho na se mo a modede me kala muntua munyina yie meba obi do ka bia mesrew enye de wo akwaje ni sika onemum de ode oka one oka na wo ahye ne boso be ni sika de enko wo obi ahye boso be bo sika enko kyekere no eye de obebo wo poaje usika na ompese obetua wote ase eno na wo se wudie saa de we egu no so na se de meka no ya subscribe to YouTube channel no na comment na share na like na opese wo hu onyame akoa nso so a number na egu screen no so no ubetumi afre no ena pese sponsor a program nso so a ye number nso so gu so ubetumi nso afre na ye ne wo adi enkomo adverts ye betwa ama bibia ye be ya ama se empanyifo buwe bi se batakari adoso enso so ye hu kramo papa enti se me kasai obu o ha so me de me hu we no na me escape ye me hu we me hwe we sanse sa ne me de mate abre but we hwe kasa na me ka no na sa atimi achew na watie dia de e kire ne se nyame pese wutie me na bia akuta ohaw bi a e bia na nyame ayi se me na me no enhia ne ye ni ahia emwa bi a metumi de abo a metumi de because emwa de efiri nyame enyame na enso so no enye obi a na betumi atie ni kasa betumi ebetumi achew se oh ma mentie no de woka so far as awatie de e kire se me no wo some connection bi a oba nyame adom no bibia ebe kama nyame asomdwe nka wo bibia